medase umpai bona de pao abusuafo mu tie me na no pai meda Yesu asese onam adom tumi ne awode so na ode achayen Kristo doyenti ana ome ahia na mapasa nyame asamo a yede bra no obesom na wanante so na ade abobra yesi awiye aban oso ahenie no aban antia na hotifo ekodide ewo New Jerusalem. Yes. Me you so happy sa kuro no me kombi. Amen. Sana me pese onipa bia anapai o tie me no so bona dwempo se kuro no ete san kura ono so ebekobi. Sa efia bi ho 5 na se fie no ya dada na sika ni pie fie ho ade ya nse odwiri ni nyina atugu Yeni mafufu. ade ase Yes. yo wo sika pa kura no otimi kwaje asase foforo no wa sidani heavy no wa tufie ofo nyina asam nkwatra amen Amen. enti ade ba kwa study an woni se oso ni asase aya dada wo nyame anim ani o ma nyina ya basa wonanim enti na ni nye ho bio Ukasem. asase wo ya tifi nyame mfa nyane budget bio Nani nyoho. nani nya ho what I say Yes. anu oso ata we ache Che. na me koma bi fie na wa ye POP e mu janso pani ade no se me ya baburu be mfie aduasa ni ayi o de se nkura dwonso guso Say. me pasa me wawa ni nyina na me yare foforo ana kasa tra me at the same time na ne da me na on to ties na wa plaster na willing carpet se wo another day me say ko no yi no to ties na mu sanse na no so no so sofo e pese fia ate bi asesa na so mai wani ate na no so kasa tra me enti se ni pakura no etime se senate ma bra wari ase Wow. ni paso asidai na se so POP no anya ne fa bio na o change no no apana mu a na me se osuru wei na ni nye ho Nyoho. o se spy Spy. enti definitely obey free ho Yes. ana assassin so obey free ho na ade ba ko a we study any say na me can say bi o free ho a enko ba se nipa straight no de akogum ana ono aka bibi se nipa bi a won se no no Oh. odo ko wa enye Siguruni. nipa bi a won se no won timi fa nko dise nipa o se no woni ni kura subai ba ko woni ni kura honhom ba ko Pa. wari ade Yes. woni ni kura genko won sa nipa no ana o timi de wa kan ho akọ ba a owo nti ana na pai e kasa kire nyansafo anche na Yesu aba be fa ne ma na ayame desa wa suma me sa me modawro na me kasa mfa nkire nipa nyina abrante heaven ko ne botai ba bia gina pa eye holiness asemo mi nyaka heaven ko nya correction so wonya sika na koma children's home for aduane dia and on fan ko heaven David. o children's home me ko hwe won o ya de usika ba doso o dia se mi so nyanka mi hwe kunafo what try what bomodin o japade ba doso ana no gifo hia nyoma me to nyoma koma won mo o ya de me ko prisons e ko hwe won. But what about your heart? Wakuma no so eh. What do you say? And this we are ni party assassin so. Na sa on sakra wadua. Mama de na sakra. Ukasem pa. So bomode. Ndi ne ya doye. Yo to come on ne ya doye ni papa yo. Fa nko heaven. Ti asemi ya mama de na sakra. Anya sa obabregu. Sika FM 89.5. Yo bi on mo on sorry. Bible on kai. Ade what one asumi ni sanya me so mpa ni so obi kwa nwisi ya. So ye bi. Eni nyanka nto se sani o ma no de akoma nwisi ya ni nyanka. Na yere no mo 3. Improfo 8. Ori bia, every Guinness. Ne
come what? And Kwan cow. Oh. Down Kwan cow. I mean, can you say it now? Now, I never call my study. I want to say, Papa, I do the true or your fool. Now, a choir about first to deal with a phone. They're dangerous. They're dangerous. Obi ababa phone be an over here. The name of never pray no call. And Jesus Ebano. No about no other phone. That is Israel. About no other phone. And the answer of Abaman said Abaya. Uncle to say, Ome Dean and him can't see on his barriers. Yeah, that's for anybody free from. Okay. I didn't call so. That man, your friend Elijah, I didn't call so. Or Sabai. I say Elizabeth Yam. 89.5. According to Malachi. Or some small deal for Eli Amabramo. Son of Radida Cassia Hunaba. Oba Luke chapter 1 verse 17. I know I catch us some of the Elia who made him. What Januma or Danima, Januma Kuma commercial. What is here? Yes. Fine. Oba Matthew chapter 17 10. Omabusa. Yes, you see. Ora. A traveler said to say Liaba. Now, you say Liaba. Oba says, you're not in idea. And some say Liaba than those who know. Sadu ni papa na nsuaba. Nanso won hu no. Ana so for the team as you say, you heard it money. And what some no waka. Fine. Enti John the Baptist ba no. According to Isaiah. Job Isaiah chapter 40. Isaiah 43. 41. Isaiah chapter 40 verse 1. The percent here 40 and year. O say Urade gene man kwa. Ti asem ni ye. Urade be gene man ankwa. Asem o ti ani ye. As Jesus at the back this earth. And he said, Oba gene pankwa. Mbawo. Obi anjalo nso. Yesu amase. Onu ama ye beto. Wa amase obenya kumpaware. Wa ama purpose for wo. Anya kwantu nti no obaye. Yesu amase. What is say? Me yire ewo nti me Obama wo yire wo ma ntafo. Nka ya bofo obetwa ko Sodom and Gomorrah ya wo maba. Omaba. Ani wo bofo a oba obesai omaba. David time obofo be si Israel. Aba destroy Israel. Wa mo obi anwo. Wa mo obi anwo. Ani wo bofo obetwa ko Sodom and Gomorrah. Your man of your do any prophesies about I say difference room. In the Christ, but all the buy any say or the man we are saying. That's all. Jemeso amen. Amen. The aim of Christ. I don't know. Young guy. Ose moncheche me mayure. Was a mama thing. Name mine moncheche ne wire. Nyankopon no wose. Onyame da hye. Monka bodu semonche Jerusalem. Abudu sam. Jerusalem. Na momo na kase se na kodi asa. Obianti ayo. Jerusalem, the city of Jerusalem. I am Melchizedek. Okay. Any Adonisedek. And actually the city of Jerusalem. Fine. Melchizedek represent Christ. Amen. According to Hebrews chapter 7. Obianti ayo. And to Jerusalem, I am bad time. What is here? Jerusalem is bad time. Anyone can say me say. Monchitre Jerusalem wire. Nyankopon no wose. Nyankopon na wose. Monka bodu semonche Jerusalem. Ka abodu sam because the whole Israel no city na man authority wa more. Jerusalem. Chaki Nebuchadnezzar be sori e Israel capital. And the Jerusalem ni ahoto. Papa. And Jerusalem so abusuakom yenu na te ho. Benjamin and Judah. Obianti hayi enti Jerusalem so no choko no mu say aya ohinkase kuro. FM 89.5. Ahona Israel hini bi obaba di hino no. Ahona ye ni city. So chichiri kuro sa dan kuro Jerusalem no wakonya si. Jeme so amen. Amen. Ana waka sembi say wose moncheche me mayure. Moncheche
Israel wele Onyankopɔn na wɔse onyame na ɛhyɛ monka abɔdwesɛm nkyerɛ Jerusalem ka abɔdwesɛm ɛkyerɛ Jerusalem na mommɔ no kaseɛ sɛ n'akode asa mommɔ ne nkasaeɛ ate sɛ news monka nkyerɛ ne sɛ n'akode a ɔde bɛkɔ ako na ayɛ deɛ asa asa sɛ wɔde ne mfom so akyɛ na mfom so a ɔyɛ ma nyame ɛno nti Awurade gyaa no ama amama bɛto hyɛ no soɔ no wɔde akyɛ no sɛ ne bɔne nyinaa ho wɔanyɛ Awurade nsɛm mmɔ ho gyama so amen ne bɔne nyinaa ho no wɔanyɛ Awurade deɛ bɛn nsɛm mmɔ ho nsɛm mmɔ ho ɛfiri sɛ nyame mfa bɔne nka bɔne ho ama Israel paa ɛne Jerusalem multiply wɔamultiply no yes mepɛ sɛ tiafoɔ tie deɛ wɔyɛ sɛ na yɛ baako a ɛyɛ baako nyame anim paa sɛ na yɛ mmienu a na yɛ mmienu nti Awurade ka kyerɛ Jerusalem sɛ ɔma akodeɛ no asa asa kyɛ sɛ obi baba a ne pɛɛ so no there is no war there is a peace in Israel amen ɔma menka nkyerɛ Yesu Kristo by 33 years there is no war in Israel the whole world earthquake and see nsi ɛkɔm so a ma wiase nokwasɛm mfɛ biasa mmiɛnsa enti sɛ wɔka sɛ n'akode asa monkyekyerɛ no werɛ wɔde aseɛ na onyame a multiply ne bɔne no gyeme so amen yɛntoa so ɔse obi ne tiam ɛserɛ so sɛ owia no wɔbɛka sɛ me sɛ hwɛ obi voice atiam sɛ atiam wɔ serɛ so sɛ ma Awurade kwan serɛ so meda ase gyeme so amen ɛkwan no Awurade bɛfa so no mommɔ yɛwɔ some leaders ebi adi Yesu anim baayɛ wɔn bɛfa the same kwan no but na yɛ kwan a so ayɛ deɛ afu nti sɛ kwan yɛ sofo mɔnkyemonka wɔ hɔ a nhuru amena da hɔ a nhuru wobɛwa sɛ wahwem nti wɔn a adi n'anim kan ne baayɛ no nyinaa bɛhwɛ di ase gyeme sɛ amen ɛna ɔno nso botaa ne sɛ ɔbɛgye ne man nkwa nti obi a ɔbɛgye wo nkwa no so ɔno hyi ase no apire a deɛ ne nkwa wɔte bɛsɛm no ase amen sɛ ɔno wɔhyi ase na so ɔpire a wɔpire kwa amen na kyɛ sɛ nidaso asa mepɛ so obi a wɔtia me ntia ne yie amen wɔse bɔkwan wɔse sɛn ɔse obi ne tiam sɛ mommɔ Awurade kwan yɛ sɛ mommɔ Awurade kwan wɔ serɛ so montene anwapra dada so atempɔn ma yɛ Nyankopɔn anika anwapra dada desert place montene atempɔn ma yɛ Nyankopɔn sɛ obi fa so a na mframa fa na nanam so akata that is desert place ɛna wɔse saa serɛ no so no mommɔ akwan pra dadaa monyi kwan a sɛ obi tia hɔ a ɛso nkata yes ama yɛ Nyankopɔn ɛfiri sɛ ɛyɛ kwan a yɛ Nyankopɔn ne bɛfam de abɛgye ne man deɛ ɛnkwa amen Sika FM 89.5 mepɛ sɛ tiafoɔ atia me ntia ne yie gyeme so amen toa so kae wɔse mommɛma mmɔnhwa nyinaa so number 1 mmɔnhwa yɛka mmɔnhwa a menka ne sɛn very ɛte sɛ mampanku no nipa mmienu ne ku no a wɔntam no wɔse saa ku no yɛmpagya ma ne bepɔ no nyɛ pɛ na mommrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase gyeme so amen yɛmpagya bɔnhwa no yɛmfɛle gyeme so amen na ne bepɔ no nyɛ pɛ sɛdeɛ bɛyɛ a deɛ ɔbɛnante so no ɛnhye bɔnhwa no amen na ɔmpira saa kwa no Satan na ayɛ ne saa o si nkwagyeɛ kwan ɔsi nkwagyeɛ kwan paa nti obi afa so a na ne bɛbɔ mmɔnhwa no so a na wasae timi nkɔ woba so a na hwɛ nwapra dada na wohuru obi anamɔ na watiam mɛsɛ obiɛ ne hɔ gyeme so amen wo state pɛ ɛkwan no fu wohwɛ a wobɛsae you can't toa so kae ɔse mommrɛ mepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase bra mepɛ ɛne nkonko ase ma bibia nyɛ pɛ na deɛ ayɛ afurafiri nyɛ asase ta deɛ ayɛ fuafu no nyɛ ɛnyɛ asase ta na monkyi mɔnka nyɛ torontoro hallelujah amen na monkyi mɔnka ɛnyɛ
trom na awurade ani monyam beyi ne ho adi na fai awurade nyankopɔn ni monyam abayi ne ho adi wɔn wa kasa fare wi oh Jesus mepɛ sɛ atiafoɔ ti asɛm a odiifoɔ ne kan gyama so amen sɛ Jesus Christ were the glory of God amen wɔnyankopɔn ne monyam abayi ne ho adi abafa kwan so akɔte sɛ mama aba kumase ne asiesie kwam what you say yes sɛ ɔmode ne kɔ baabi na kɔ kwan nyɛ ɔmbɛpɛ shortcut for that ɔmomfa baabi anyɛ ti asɛm ne ye but Christ deɛ no ɔba 90 by foot ɛnyɛ car ɛde so ɔnsiesie kwan no a ɔyɛ n'adwe so ɔto ne nan a ɔbɛtumi aslepo ɛna ne kwan so sɛ ɔslepo gyeme so amen tó yɛ nkɔ wɔse na honam nyinaa abom ahunu ɔsɛ awurade ne monyam bɛyi adi na honam nyinaa abom ahunu ti asɛm ne ye awurade ne monyam ne bɛda adi na honam nyinaa na honam nyinaa bɛbom ahu awurade ne monyam no sɛ awurade ano na aka ɛfiri sɛ awurade ano na aka yɛnkɔ ɔsɛ ɛne bi team na ɔsɛ mentia mu sɛ mentia mu sɛn honam nyinaa yɛ wura deɛ nti a wɔba ne sɛ ɛnipa nyinaa honam nyinaa yɛ wura honam nyinaa yɛ wura na ne papa nyinaa te sɛ wura mu nhwiren wɔde aseɛ wɔn a yɛka sɛ wɔn no kura yɛ papa no wɔn te sɛ wura mu nhwiren bosuo gu so a na ɛfɛ awia bɔ a na ahodwo wɔde aseɛ that time na honam nyinaa yɛ wura Israel mpa wɔyi ayo wɔn deɛ no wɔn te sɛ nhwiren amama nyinaa yɛ wura so kansom bi ho ɔsɛ nwura dwan nwura de adwan nwura nso atwam na nso atwam awurade home hufa so na awurade home no ne honhom ne tumi aba antimi nwura hufa so ampara ɔma yi nwura ɔma na da ne nwura nwura dwan yɛ nwura yɛ atwam nwura atwam na yɛ nyankopɔn asɛm tim hɔ daa wɔsɛ na yɛ nyankopɔn asɛm no deɛ tim hɔ daa amen mepɛ sɛ anana pa di otia me ntie ne yie wogye me so me pa amen sha ka kra bi na Yesu asaba bio je me so amen me pa se obi a wo tia me na no pa yi entie no ntie ne yie se won ka nwa no ho a oturu a enye ye won ka nwa no ho a wado kini kukumu a enye ye won ka nwa ne ho a waka obra enye ye jama so amen according to John Yesu kan was me no gwanhwafo pa osa okay kenkan John chapter 10 verse 11 so gwanhwafo pa no obi anti ai was me no gwanhwafo pa gwanhwafo pa de kra to ho mani nwa wode ne kra to amanu nwan no pa ni a onye gwanhwafo na nwa ne nya ne de obi a wabɔ ne pa funa ne ni a wabɔ ne pa na se wonini ahompo ni bi no oba janwa no dwane oba janwa no dwane na pataku bachi won bo na hwete pataku baba bachi won abɔ na hwete opani dwane efiri so opani dwane efiri so opani na onwini nwa na onwini gwanhwafo pa no o se mini gwanhwafo pa ni me de hallelujah amen me question say wo ka nwa no oh so ni me de nso nim no o se me de na me nso be ya ya ba ni busaw this question Lance no ka ho enya no ka ho anu ni asam no enya sori awo ko nya fodi awo bo enya kwarashi awo tua I want to ask you one word o see when you go hofo jama so amen the entire sese kwaya mano no we go hofo yes o de nwa ba ko didi what you say o be kan nwa no mata ne brew na waso nwa ne bi wona basa so no de bi so ato ne kukum jama so amen ana me bu say o ba no no ba kan o do wa say chai go hofo na what you say
odifoɔ ne ka no wɔno ne ɔnso ɔka si so dua wɔsɛ me ne ɔguanhwɛfoɔ no a ne yɛka me wɔsɛ no gyeme so amen wɔsɛ ɔguanhwɛfoɔ pa nim ne nwan na sɛ ne nwan so ni no ɔde ɔmfrɛ bi a ɔsa de ɔmo ba na de ɔnyɛ guanhwɛfoɔ no ɔyɛ ɔpani deɛ saboa bi bɛkyere bi yɛ wɔdwane wɔyɛ aseɛ mame mu saw sɛ enwa no woka ho na sɛ ɔka ho de a adante na bua no wonam bi wopie kɔfa he ɛyɛ ada na patako a ɔba n'akyi ɛtumi akyew I don't think so sɛ woka nwa no ho wɔde aseɛ yesu ka asɛm bi ɔsɛ nwa no bi wɔ ba n'akyi is talking about the Gentiles. He's talking about the Gentiles. Yani ya na yabagye adu no na ya hwe ye nwan a me ya wo ba na chi. O se ano na wose kofa wo mo ba. Me be nwankuo ba ko me nya hwefo de 89.5. Jemeso amen. Amen. Atrafo mo tie me na na pai. Aja quotation John de ya nwie. O ga for de. Ai. O se na sɛ de agya ni me. Sɛ de agya no onime. Na me nsu minim no. Na me me kra ma to ho ma enwa no. Na me de me kra to ho ma enwa no. Na me wo nwan foforo a. No na me de. O se me wo nwan foforo a. On free by him. He's talking about the Israel. Israel eye nwankuo. What do you say? And the nwan foforo no ye Gentiles. Okay. Yem free by no. Me ba jo tell me. Yem free by no. What was ɛno na wɔsɛ me yɛre an wɔsɛ na twa sɛ mede wɔn ba mede wɔn ba na wobɛtie me ne na ayɛkuo baako na ɛgankuo no yɛ baako ne ɔhɔfoɔ baako onyame ɔmpɛ sɛ ne nwankuo no ɔbɛbobɔ bua wɔ ha na ɔkɔbobɔ bua wɔ ha wode aseɛ ɔmpɛ sɛ ade no enti ebuo no wabɔ ne kɛseɛ baako gyeme so amen ɛna wɔn a wɔ baabi a wɔkɔfoɔ ma ba no is talking about the Gentiles. Sika FM 89.5. Ɔtɛfoɔ nkɔsɔ sɛ obi akɔ na wokɔ bi o nkɔsɔ sɛ life bi na akɔbɔ o deɛ ɔnyɛ no kyɛ asɛm ne yi na da yɛ so baba koro ba bɛbu atɛn no enwa no na ɔbɛgye wɔn mmerɛ kyia baba abɛfra ɔbɛ reject wɔn nkɔkɔte bɛfra ɔbɛ reject wɔn mpɛkɔ bɛfra ɔbɛ reject wɔn kanama nkɔbi ɔkira nkɔbi wɔsɛ ɔbɛfɛ nwan gyeme sɛ amen wɔse enwa no so na ɔyɛ ɔnso hwɛfoɔ that's all dɛ ɔtoa so ka wɔ hɔ ɔse yɛn nti na agya no dɔ me ɛfisɛ mede me kra meto hɔ na mafa bio obi nye me nsɛm na meara na mede to hɔ wɔkwae sɛ mefa bio ahyɛdeɛ yi na menya ne maagya nkyɛn ɛna nsɛm nti mpapa mba yudafoɔ no mu bio gyeme so amen adeɛ baako a masɛde a mahuni sɛ kristo yesu saa ba saa difoɔ wɔnkɔm hyɛ no sɛ wɔyɛ guanhwɛfoɔ ɔbɛka nwa no bɛkɔɔ na ɔsoɔ bi wɔ bɛti na ɔde bi nso agu ne kuku ɛne ɔno abɛkyerɛ m sɛ nokorɛ wɔyɛ guanhwɛfoɔ wɔde aseɛ na ɔmpɛ sɛ ne nwankuo no ebi bɛgu ha enti wɔhyehyɛ wɔn a wɔakyirikyiri no nyinaa bɛboa no na wɔayɛ hwɛfoɔ ko gyeme so amen enti sɛ wokɔ a obiaa nim nwa nsu obiara nim no abrabɔ gyeme so amen afram no ayɛ pataku a wobɛkyerɛw ɛnɛ so many churches yɛwɔ mpataku wɔ m gyeme so amen yɛwɔ asɔfoɔ a adifoɔ a ɔmoyɛ mpataku gyeme so amen bia Matthew chapter 7 15 down to 21 obiara ntia ha ɔsɛ mohwɛ mo yi adifoɔ atorofoɔ hwɛ woyɛ wadifoɔ atorofoɔ na mmiante wo mba mo nkyɛn wɔba no so anyɛ ɔdwan a yɛmmie gate ne nya deɛ ban ɛnso ɔyɛ pataku ɔyɛ ɔdwan nti no nya akɔ awura mu mebɛkyɛ wode aseɛ ɛnso ɔyɛ deɛ ban ɔyɛ pataku ɔnyɛ dwa yɛ anka wɔ awura mu Sika FM 89.5 gyeme
so amen but say o body ayi o dwan a o super ba me hu abo akora we amba o ba be bi o super because enyo super nko yes ana mpataku super nko susuba nko entina wo karo ho se wona ba na mu de be hu won ababa wa wo jeme ni buso are you a lamp when you are dying and now you are breaking because you know abua bia apart from something like dove jemeso amen abua bia wo ye no enye no na Kristo hwehwe wo se tan na so dwan amen simple jemeso amen wo se tan na asari odwan onka se yese ponko onka ofrotie onka bedie onka hiyo onka wansane onka opuro onka la jemeso amen onka se dan ya chichide onka se dan kotoko wo se dan odwan Sika FM 89.5. What is the question? Jemeso amen Matthew chapter 25 somewhere 31 yankai ho atemu da kase no nipa ban beba nani monyam na bofo nyina na bofo nyina ka no no beta nani monyam hinwa so that's it to so kai no abobo amanaman no nyina abobo amanaman nyina na nim papa o musire dwafo papa nwante ni mirichirim obi entiao was o papa because nwante no emirichirim no wa madi afra okay what is it entiasore na ye wo no won sha ba hu obi suasia so no ya birichire amen be very careful about your life when one penny anya ponche was so about papa only was young kwan enwan yasemo a young kwan you see on the come do on so enwan akoko nka ho double nka ho kro nka ho what is here kotra nka ho wo nka ho yeso enwan. That is my question. 89.5. Bibushaw, we are CC member. We are CCC member. Are you a lamp of God? We are dying. And now we are breaking. And now we are cocotte. And now we pro. I am some. Joe, one can see. Or say, no, the Yantino Begina Nifa. Yantino, what's all about it? Or Begina Nifa, or Begina, no, the military Janibum, the military Jabon, Kumobianta. And no, he never one I wouldn't find say. A Hana Mipo, or Bassi, or the Yantino Begina fine. Nifa, military Kubum, what the military, and Cotre, and Papa, one side. Odonko bunkum ampunchirani odombe ko bunkum ho amuana kani nyina wa do mo ko faire bunkum na afi wo hina asase kasa wo se mo ma ga ahira mo mra me fa hini e wo sesi amam free wiase fiti ase ni ndi wa ka tra hefo ni fa na bunkum ni fa fo no ahefo no wa ka sa tra mo nyan jemeso amen abranti a wo tia me bi chaw wa hwe sube akura wo ya panchia na wo odwan what can one man send somebody yo I am a threat Jemeso amen you one ani pataku na amwa you one ani wo amwa Jemeso amen akoko oni nkae what is here you one ani akoko me pese enipa bia wo tie me na na pai. So you Roma me, we are baptism. I should be a woman. I want to ask you one word. We are dry. And now we are boabai. Amen. Joe, be a decent 22. Revelation 22. Verse number 15. Na kronechi. 15. For free 12 for free 11 bro. Revelation 22 verse 11 do say the water nentene na do ye fini nye fi
wɔsi deɛ ɔtene no FM ɛntene na do ye fi ni nye fi na deɛ ɔyɛ fi no ɛnyɛ fi na do ɔtene ntena la deɛ ɔtene no ɛntene yara na do ɔyɛ kronkron nya kronkron ara deɛ ɔyɛ kronkron so nyɛ kronkron hwɛ mede ba ntɛm wɔsi hwɛ mɛba ntam nukura mɛkɛteɛ sɛ nikura katua mede bere obiara sɛdeɛ n'adwuma teɛ afa ne omega ɔkanifoɔ mene afa omega ɔkanifoɔ ɔkyidifoɔ mfitiaseɛ ne awie mfitiaseɛ ne awieya nhyira ne wɔn a wahoro wɔn ntaadeɛ aha na amedɛ nhyira ne nipa a wahoro wɔn ntaadeɛ yɛnhoro ne sɛ wɔkɔkye sɛ wo ntaadeɛ akɔgu wakɔtɔ samena wosie o nhyira ne yesu kristo mogyaa ɛsanctify no soul na wɔnya kwae akɔ nkwadua no ho wɔyɛ sɛ nhyira ne nipa a yesu mogyaa dware no hwale no ayi na firi bɔne gyeme so ame nhyɛ no wɔn a wahoro wɔn ntaadeɛ wonim sɛ body wei ɛyɛ ataadeɛ ɛhyɛ ɔkra body wei wonim sɛ ɛyɛ ataadeɛ ɛhyɛ ɔkra nti sɛ ɔkra nipadua no ho te a wo body wei nso ho te gyeme so ame ɔsɛ nhyira no nipa a wahoro wɔn ntaadeɛ na wɔanya kwan kɔ nkwadua no ho na wafa pono no makɔ FM 89.5 nkwadua no wonim nkwadua Genesis no yɛ papa ne bɔne ho nimdeɛ dua ɛne yɛwɔ nkwadua nti wɔka nkwadua is talking about Christ wɔso aba hodoɔ dumienu yes nkwadua the tree of life ɛyɛ Christ ɔsɛ nhyira ne nipa a wɔnyɛ kwan ɛkɔ nkwadua no ho is talking about Jesus Christ toa so kan na wafa ɛpono no makɔ kuro no na wɔ aha na ameda wafa pono no wɔamforo soro wɔfa pono no kɔ kuro no gyeme so amen yesu se mene apono no ano hwɛfoɔ gyeme so amen deɛ ɔforo fa baabi no ɔyɛ ɔwifoɔ ɛne ɔdwantwafoɔ ɛna ansa na abɛfa apono no mu no na woyɛ ɔdwan hello wɔwɔte asɛm no ase sɛ wonyɛ ɔdwan a wɔmeyɛ ma wo ɛnua na wɔbuo mu gyeme so amen ɔno ne apono no ano hwɛfoɔ kyɛ asɛm no yi akoa bi meka de wasɛtɛ na mekyɛke Bible na papa bi hyia ayeforɔ na woduru gate na no a yɛde ayeforɔ ataadeɛ sɛ ɔde aworɔ deɛ no ato agu akoa bi pɛ mu ntɛm ɔforo fa baabi na ɔkɔwura mu ɔnsa ataadeɛ o ɔnsa ayeforɔ ataadeɛ no bi nti ayeforɔ ataadeɛ no akako ɛda ma ɔnso ayɛ ma ana ayeforɔ wura no sɛ no akonnwa no dodoɔ ne yɛde yɛ ataadeɛ no nti monwurawura mu obi abɛkyerɛ mu a wamfa gate n'adwo ne sɛ wanya wura mu no deɛ wawura mu na ne ba no wosoɔ ne yɛkyekyerɛ no yɛfrɛ sɛ awɛ woba ha sɛn ɛkɔ ba so paa na afa yɛ woba ha yɛ wo nhyɛ ayeforɔ ataadeɛ yi ɔtumi nam gate ɔso boa obi ɔfa gate bi anya ataadeɛ ɛrɛ na nkɔ wode bi ɔmɔ nkyekyerɛ no na mokɔtɔ ntwiri sum nom enti deɛ ɔforo fa baabi no wɔyɛ ɔwifoɔ ɛne ɔdwotwafoɔ wode mamanfoɔ lidiw ne ɛnyɛ wadwe sɛ yɛaduam yɛnso fea so abɛkɔ wokɔe ɛhe na akorɔ ɛfa he sɛ main gate ne woamfa hɔ a masa woforo fa baabi kura bɛsa atoa ba gyeme so amen main gate no enyan na ewuram enyan na ewuram nti so yɛ ayi yɛka ne sai akyekyedeɛ a wonkɔ bi wɔanya no wasɛe wɔkasa mu adoma nyinaa mbra wɔdi a wɔse enyan nko a enyan nkɔkɔte nka ho gyeme so amen mpataku nka ho ɛnsɛn ne mpan nka ho na ibola si hɔ gyeme so amen nkɔkuro ma hɔ asapa na meka no wɔsi nwan asɛm na medo gyeme so amen jo to aso ka na nwe adi sɛm hɔ ɔse na kuro no akyi na akraman obiara tia hɔ krama wɔnte fie yɛne nipa na teɛ ɛso ɔse kuro no akyi na kraman ne adutufoɔ ne nwamanfoɔ ne awudifoɔ ne abosonsomfoɔ wɔn a wɔpa atoro no ɔdia nyinaa wɔ ɛhɔ ne nkɔkɔte wansan
empuro antwe Sika Omo nyina guo 89.5. enti kuro no inside there enwan no nko a jama so amen enwan no nko a enso enye white and black white enwan no nko a abachi a wotie me wokenka Isaiah no wankaso obaka nwan no mponche afra wankaso obaka nwan no mpan afra abachi a me bushaw we were joy ana we yakokote wa atiase na busha usubai dia woni prekope woni afurumu ya pe woni mo ameye what you say woni ayi ofrotia pe lopad pe me persona na pe me busha so we ojoy ana say we aboa bai jama so amen o say ne kuro na chi akraman bitufo me persona na pai atiafo atie me nyina de kwa dwendwenim Christ na obaya no we ogwanhwafo yes we are similar to David Sika FM 89. we are similar to Moses we are similar to Abraham we are similar to Jacob jama so amen we are similar to the first Adam by the first say we Heber we go before we nwan o hwenwan and to say enwan kwa na do mo kro nwan jama so amen ana Isaiah no jo kan ho kakra no na afa mempon Isaiah 41 ai yenwie o se Isaiah 41 obeye ni nwankuo se odwanwefo so gwanhwefo na obetu enwama na basa so na wasoa won ne kukum na enwan ma ata na obeka won brew jama so amen enwan ma ata na ora bai wo ti aponchi di wom wo ti kokoti di wom abrebia ka ho mompam ka ho chichi o ka ho opro ka ho wo dia tra ona dan wo pro jama so amen Daniel pai ebi kokuro Daniel di ni wo fu o wi na abahuru jama so amen mama yan pane yenyi anusu enkokuro su ampamre su yes jama so amen enkokote su yenyi ntumu ani awo su ban no yenyi ntumu na yan pane nya wo dwan na ebia obaje yankwa abraje awurade ni mu nyayo na nyayo so ni no so de nyayo fura dia o mo saba o tini nyayo ni na nyayo so ya dia ba me say obi o wasore ma wa ya so brache onyi odwan awurade kasa tire na onfa onyi odwan ati se obura bere tire so ya de toto kokote jama so amen na so odin te so ha na so de eteso ha abrantia wutie me na nopai me busaw message way bobo de so obey analysis no busaw say me kanwa no obi atujumbi wasena nka me kan kunu ho ara no anka che na nka me kan mire tie no ho mwantino jeme so amen abrantia me busaw na nopai enti enwama no ka ho enwama tan no ma me wo ka ho enwama no anso wo ka ho ababawa jeme so amen ka krabi wo gwa hwefo na ba wo ba fa ni nwan akọ o tie quotations na me kotu ye no a wo ba pan wantre ni mrechiem enwa no ana hini ni on dia ebirechie koto magu jeme so amen me pese obi a wote me na no pai e fo na de to so abrabo yi amen so so ba ye so na tie ye so esua ekura wo ni ye me pese o change your lifestyle na wo do akoma gina ni wo kra ni wa dwen na dawura do nyankopon na wo do no nko so ya me sha ba de yo kase adomti amen